Hey, akwanti ho nsem di asem beba. Ghana die ye wa asem bo ne po. Hey, abusuya me se next story aba be come nsa wo fidiem ha sei no ho. The way I know ohye no chese me ho cry jira me. It shocked me. I was saying cry gume. Me dwe ho amenti ase wiase soro nipa na jai saman na ye ka no. Ampo. Ena asem na omuka se wo fie pete di unama ebi ka no. Me da minjindi. Pete bi betumi adi unama. Obeta frese we ni mu nyina. Na abusuya wo de yensem mere. Me pese me kasa bebre. Yenko ne yenko hwe video no mra na ye ba na me ken wo betima se yie. Yenko ne yenko nkoti. Yenko do asem na mu nsuko. Na ye ba na aka echi bia no. Me de aba bedan wo. Yenko hwe video no mra. Opanyini onso akwa abebro. Yeah. Ye fra o sai miwura. Pacho ye fra me fi din di yaw. Yaw de Yaw fori. Yaw fori. Eja fori wo firi hin na ba ha ne. Pacho me firi sehi. Sehi. Yo so pe. Pacho ai. Hey. What yo so bro no be so? Meti Tanoso. Ye ka sehwifo indigenous sehi ankasa. Tanoso for ka ho. Yes, omo ye indigenous. Enti etiese hie. Ba me firi ho. Umfiri ho. Me Fantini. Enfantino akotena sehi. Oh. What me aka mienu? Why? Me mienu. Say ya wa mi free sehi yo so ba kumasi kim. Na no nya membo se di mi sehi nyina di fufuo. Na nse ya meta akokọ okosehi masa akokam yem dizesi ade me sate pate agoka se ani agoya bi de kopedi otise kasa ne bra na me ne nka yeah menka ona wo ano ebe kasa se brujai edi asem na ode basa no okay enti etiefo anuanom mienu baako e wotakrade baako e wo sehwe so ene omu mienu aka bom e de woni asem aba okay kwabna ben enne awiei asem wo de mo aba yenim ha no meminim de otie nim entunsin finfini sha asem no ase na yente mo asem ntie de wiei mo firi sa kwantenten aba yenim ha de na de mo aba yo ajame dase nyame nhira amen minu ababi ene nam no soma ye be pia good and he said na me majuma was 2003 na enkofobi na me ni omu ye adwuma na adwuma no nyina ne se na omu ma me boaboa edoma no ma omu na ye de omotu kwan oboaboa edoma no sa e de ma obi sa no de omotu kwan to aso enti me wo ho ana that was 2004 ana me bra panyini oyi masutre se ya sister bi wo ho ono so penkofo no bi e de omotu kwan na kasa ne nyemu na already no ni amene ne adwuma no ya share contract na ase no first one there no e koye no second one na den anye yi enti na I say my bafom kakra enti na me wani sum say ewumu a obeba na ye de edwuma na hihya no enti anche na me bra na yi masutre say oh say second one ndume amam dia ene no na sister wo botumi aboa edom no na ode wo mako Greece ya fori ne yi wasutre me pacho ai okay na me sisa dia mate enti o started the number mame and I started say you din komo ye din komo kwa chire na hu say sister no ye friend no gifty entwa eye mumienu sister ana ye ofori nko sister me kan say me bata ho kakra esan say onu ni no na ye jamba enti say me so minua no ne dia na che say ye nyina yakoye ebusua wo ni ofori momu free me ni ofori no ye enama mo ye maame ko ba mo nye jako ena ofori any gift ni nso ye eja baako oh okay nti mo ye anuanom okay
nti eba na say oyi masutre no na me say o say sa na tie dia enye problem bia ye babo modern say ye be so na hwe nti ye wuma na okachem say o menua me pendom no be nipa no dodo be 40 ana say be 45 men ubenyama me na me say o enye problem menyamo wo watakura de ho na wo yes a campaign me pacho han o pe nipa mako 45 a wo de wo mo ko hin Greece wo de wo mo ko Greece to aso enti ye de me boabo adom na no omu passport omu bibia kodi ni ho awie ana o se sa dia o se omu tutu ska na me sisen no so o se obi etua 500 na sa ta mo nya nipa sei na manya nipa 43 yes and was 43 no obi antua 500 mpa chao multiplication monke kamum na menhwe enipa 43 ya ji obi a 500 Ghana cedis say no obenya kambum to aso yo me dasi e woman na me frana me nsanka no and ono ade pictures be sending me say oyare nka oba be fa edomna ko but obaye no we pra e wono to because okobo gatem and opraye enti e ba sa no oni mi di san ko monu wie no me hu ni biem mantene nka biem almost 1 year na maintain nka enti maye din na enkofo no a omode omuniem omusika kakra kodini ho no e start set top pressure mame na me ka che omuso omunya abutre e den aseta no pra na we pra na obeden obeba enti recently this year somewhere May ni mu no ana ma prepare me ho awie me ase me kwa sorry anopa mi pifri me kwan ano pepepe na menya akọ no na eyo no gifti no menya akọ no pe me yire bufui ase me ndidi na atam na me se dabi me mintie asama ode yeden ode ba enti me ne kasa boko eno ka chem se menua me sere fam bone cheme nya onu yare no nkadi ni ko wuo but nyame adom wenwu ena waba enti se waba dia akwanya na wo no Greece ni dia anyeye enti sisia ya oni me ka se dia UK ena wo ho enti mene dom no enkasa se UK no ho enti so mbekọ dia na wade o mako adania free Greece abeye UK enti o ka sa na se asama we a wo kan die me ankasa me ntumi nkoka nkyere edom no because already no omubu afu enti se ebeya me wo WhatsApp group ho ma me ado na wankasa be demonstrate yourself fa kire omo no mu hu na esiye na sisi aso ne wo ba be den wo ba be ye ana o se yenye problem me ade no wom na me ade omo me ade ono wankasa wo WhatsApp group no na wa dinki ajeje 5 million Greece ya ankosi hwi e na asan be ade no na me ade no to aso ana obeka kire edom ne se sisi anyame abie kwan ne ho ato no fine enti obetumi de edom no akọ UK na omo adwen kire omo sen ena edom no se se ye ko Greece na sa anye ne se UK wo ho a why se ye den ye njintum edom dodo no so from manager eno manager ye beko ena sister ne be yi amu se sa dia ene obia be tua another 5 million old currency e aka old one ho okay eno mo se nye problem omo be tua di omo start say omo ye den omo jeje ebinom entumi anfo omo di amba enti ya no kura na ya kenkan na ekonya 33 nipa 33 yes any tia for UK no and also yes say 500 na we na o share say May June July akontu no beba so omo matua no ya de omo ko UK yes to aso omo akontu no beba so ya hwani ma eduru ho no woni ama ye meeting biem na nkofo no bufu yi no mo start say omo hanteme
na me frɛ no mbisa sɛ sister ɛdeɛ na esi pɔte ya wontumi mba group no mu because isi ano wa bɛka ebusua no ho enti sɛ biribi esi a nkabra na bɛbɔ mama ne a wontumi mɛka hwee na ɔse broni ne se ɔma akɔyɛ fingerprint enti wɔn ntwɛn sɛ broni ne frɛ no for fingerprint na ɔmokɔ na ɔma akɔyɛ fingerprint na kyɛ sɛ ɛnkyɛ ɔfɛn sɛ visa bɛba na ɔmatu ɔmo kwan ɛne esi yo ɛno so ɔka saa kyerɛ mɛ mbɛka kyerɛ nkɔfo no wie no ɛno ano no yɛante ne kan bi ma yɛwɔ ma na me frɛ no sɛ sister nneɛma bi kɔ so deɛ woyɛ no m'ani ngye ho ade nti na woka sɛ May June July na nkɔ mbɛkɔ ma nkɔ na ɔse ɛnyɛ hwee wo deɛ yɛnyɛ no kwata August ni duru ha ɛno so metwe no afi kura de odum the phone me frɛ no ɔmfa ewuma no ɔsɔ phone no so o frɛ na ɛbɛkɔ but ɔmfa nti me yire mo afrɛfrɛ na asɛ na ne bu afu ɛna ɔpeke kɔ no na me sɛ yeye meeting nti ɔmbɔ mɔden asɛ ɔbaba ka bibi ɛde akyerɛ nkɔfo because nkɔfo no bu afu me na me wo ba bi yɛ adwuma nti saa that day no meeting no mu yɛ no me ana me ade no but me ntie meeting ni bi mo tie meeting ni kyerɛ sɛ na sister no ɔse ɔnyam nti ɔde ne ɛba da ne yam no kura edi nso sɛ wanfo ma ntu kwan na nsuo obubo nsuo bi din kal nyam no ɔkeka nsɛm bebree ɛma obi madam fu bi no ɛsɔfo no wɔ line so ɔka kyerɛ sɛ madam menyɛ saa we asɛm no yɛ kana saa nsɛm akakraka ɔkeka deɛ ɔbro hu nua sɛ ehu ɛna ɔno bɛyɛ ne sɛ sisi ano ɔde ahyɛ October ending sɛ October ending ni duru hɔ na sɛ service na amba dia ade ɔbɛyɛ ne sɛ ɔde obi asika bɛyɛ den ɔde bɛma no nti yɛ watwɔn mu October na so yɛfrɛ no ɔmfa ɛma me ne wo kase wo ma bɛkyeme ɛde makotum na ebiduru hɔ na me kyerɛ wo sɛ ɛyɛ obi ɛna ɔma mɛyɛ adwuma no ma no nti mo ma yɛmfrɛ no ɛgya menya frɛ no pɛ asi ade ni nkasa sɛ hello saa nipa wei ɛna wayɛ sɛ ne yɛakye ne aba o ɔso yo mate no kate kɔ no ɛhe CID saa tam ne yɛde wakɔhe police station yɛde makɔta krade Central Police Station enti CID ni de wo nɔma no a ne frɛ ɔde meme number na de frɛ no direct sɛ ne ɛbɛyɛ ohumi number na ɔbɛfa okay ɔne ne kasa na no kate no no ano no wamfrɛ me biem omu frɛ no wamfa enti hɔ na nkɔfo no bɛhu akyire sɛ no ɛna kyerɛ sɛ woman no ɔyɛ fraud because so ni obi yɛ adwuma na sɛ wakɔ ha mu na sɛ yɛ frɛw na sɛ wa katikɔ na sɛ wantumi anshow up there na it means we are bad ensan kan bi o me frɛ no ɛna obi den ibeyi me fi police station hɔ afei na nkɔfo na ate sɛ omu de me kɔ police station nti obia pɛsɛ ɔbɛyɛ den ɔbɛgye ne sika enti bɛ 2 months ni de mia me fie de me nhyɛ danda hɔ ɛna na we de me afa ɛkyena na we de me afa na mu de me afa ɛna one guy bi ade a mema mbe wie ha ni ɔfrɛ me one day na ɔne me kasa na ɔse mɛyɛ metwɛn a mentwɛn esan sɛ police station kra no sɛ yɛde ne kɔ a yɛde ne kɔtuma akyɛ ya 2 minutes osan sɛ ɔno ɔwɔ police yi panyi pa wɔ Ghana ha sɛ ɛnɛ ya wɔ mu de ne kɔtuma ɔbɛfrɛ no ɛma yɛ bɛyi no hwan na ɛka sɛ yi ɛyɛ gift no na ɛka sɛ no unua ba no minua ba no ɔwɔ police ni panyi pa wɔ hɔ a ɔno nkɔkɔda ɔno dem ma de nkye ebebe bɛyi ni nti asɛm kora bɛ fresh case meni wo kasa so ukunu so yɛ ɔhene mempɛ sɛ ebia asɛm no ɛbɛyɛ degya enti mafrɛw ɛne wakasa sɛ sister ade no style ɛkɔ no ɛkɔ bɔne enti wo deɛ ma me 10,000 manyɛ obi obɛtumi aboa me ɛde enipa no emu bɛyɛ 5 edi kan akɔ nyankopɔn yɛ adoma acha bɛyɛ 2 months time ɛkwan no bɛsa biebiem na yɛyɛ ne kakra sɛ ne ɛbɛyɛ omu bɛkɔ na ade asomdwa yɛ den ɛde aba ɛne so mekan a wamfi
mfiri me ɛna gya nipa baako ka ho ɔno wokuma se ya na onimdeɛ kɔ so ɔfrɛ me ka sɛ no why sɛ yɛmfa no mba wotek na ɛduru hade a mo ne mpanifo mbɔdi asɛm ama me ɛna gya yɛn kakakra yɛde bɛduru ha enti agya sei ɛna asɛm no te ɛsɛ deɛ wo nua na suro no that was be 1 month ni and I said 2 weeks me offer me na oni me di nkomo na me ka na esi why say adenti na on frɛ me na say ni say nti me frɛ no kunu bona mane da let say oyere say na waye nti frɛ no na ne nkasa ni kunu frɛ oyere no na yere no be frɛ me back or frɛ me back no ka kyem say minua adenti na waka no kura ni nyina akyerɛ me kunu waka akyerɛ ni ma hole begu o enti yɛmpɛ kwan bi so na yɛnka bibi nkyerɛ na sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔnkɔgye ndi sɛ ni sɛ na ɛdɛn ɛkɔ so ɛna mka kyerɛ sɛ ne kura nyame animi asɛm na mene ɔne me ka no ɔbonsam gyina hɔ nyankopɔn so gyina hɔ me nka asɛm a ɛbɛyɛ bonsam de ne mmom mɛka asɛm a ɛbɛyɛ nyankopɔn ɛdɛ enti me ntumi nka ono ankasa fa ways and means bi ka asɛm bi kyerɛ ne kunu na ama ne kunu gye asɛm no tum nti ɔyɛ na adwen sɛ ɔfa me witness me so mentumi ayɛden mentumi anyɛ sa witness no nti ɛba sɛ obebi sam asɛm na me ka te me phone ɛna me anu de minim ne ɔyɛ den ɔka kyerɛ ne kunu ɛma ne kunu gye tum nti mahwɛ di me ho sɛ me nua no ɔyɛ totally fraud ɔpɛ sɛ ɔmukumi ɔpɛ sɛ ɔmusɛ me nti mundi masɛm ma me nti sesei waa wo check a enipa dodoɔ sɛi ɛna di wachi sawo ɛpɛ wɔ no musika agye afiri hɔ esi a omu a edi machi nipa bɛyɛ 30 omu same a omu gye omu sika okay na me yɛhwɛ deɛ bi ɛbra ya afori bɛka saa asɛm ne kyerɛ wo sɛ minua adeɛ sei yɛnua baa ne tumi yɛ na obi a wɔse wɔde nipa kɔ Greece boaboa nipa no na utumi nya nipa 43 convincing wo mo no se ye tua 5 million etumi di nipa kɔ Greece bibia ma utrim me da se na ade convincing kakra ne se ono ankasa no owo Kurdistan owo hey Kurdistan nya ifo ikrom hobi amanfo brɛ wo kwaye house girl fo di bi wo ana sa pepepe to aso no wo Kurdistan enti na ɔse ɔwɔ buro ni bi wɔ hɔ a ɔfa sa dɔm ne de ma wɔn mo enti buro ni ne tua sa ɛka na ɛwɔ wɔ hu ni nyinaa enti sɛ ɔde nipa baako ɛkɔ sa Greece hɔ a na ɔbɔ no ho ka bɛ 50,000 a obenya no bɛ 10,000 bɛ 1 billion 50,000 obenya 1 billion nti ebebe be sie de mo pepepe na anyo onu na di ne sika ye ne mom broni no a owa Greece ho no ayi na danfo sei pa nti onu ne tua saka ne nyina ma odi sa dom no ko nti mi bisa me nua se me nua oye sure pa se de okay no kre no so wa send videos bi ama no nti on fa bi send me na me hwe ampa so video de send me na nipa no din adanse efa gift no ho say oh sister gifty yada wase say o ma Mr Clinton odi ene beduro ye ba ya so adwuma ye ba ye no nyame ado Mr Clinton you good wa ma adwuma na ye den ekoso sa evidence na ye den odi ba nti odi ba na me ho say ogidi ye enti ono ye say ono je 5 million no broni na wo Greece no ena di ni sika ye aba be fa den ye ene oje 5 million ye dey 5 million ye dey o say sa 5 million no eno na kire say one wo contract ono wo contract ono wo contract say o de visa ne ba na sa wo ye wadwen say onkwa a obama police fo achew enti say police fo no chewa na obisa say eyede na osika kodi ni wa no wa kire ne say mu bisa ne say 5 million ni me ho
na yɛda na no 5 million ɛbɛyɛ den ɛbɛdi mi hɔ ɛno ne contractor ɔne yɛ den ɔne wowɔ sesei kwa ọma akɔgyegye wɔn na enya nkɔ 5 million na wɔgyegye yɛ no first one ɔgyegye nipa 43 ne nko ayɛ 21,500 ɛna ɔsan ma ɔbɛgyegye nipa 33 500 for UK ɛno nso yɛ 16,500 monka ne nyinaa mom fama me saa sika no ɔma nkɔ a ɛwɔ yi ɔse ɛwɔ yi ɛno na sisi ayɛ a mene ɔka sɛ ɔmfama me a ayɛ manso last year ne mu no ɔka kyɛm sɛ 43 ɔtɔn ne dan na ɔde bɛtua ɛka no since last year wɔntumi antɔn dan na up to date ɔse sika no ɛwɔ yi ohun baabi a sika no afa okay enti ɔpanyini kwabena yi sɛnea wote hɔ yi woyɛ bɛɛmaa mu saa na waa wo nuabaa aba bɛka saa asɛm wɔ yɛakyerɛ wo na 21,500 akɔhyɛ ne to wantumi amfo obi ankɔ greece no wo na wasan da ne ho dua buroni asan aba abɛka kyerɛ wo sɛ UK ɛna sɛsɛ di aben enti ɛno nso ɔmo ntua 500 osi daabi mentumi na wasan akɔ ade no wɔ group mama na san be convince amanfo asan gigi saa sika wei wankasa anka biribi ankyerɛ ana deɛ na aba so ntie ma wo yes ade no yo jam dase ne ba me so ne sɛ first of all no me hu sɛ first one no or the school so the man say oyare into oyare dia e bia nyame ya adoma ne ho ato ne die na wo de wo kan e bia na ebeden ebeyiye first one oyare yaji tum second one wa ba won yare wa usipi sita se ne obetumi aden obetumi de wakọ omako enti na me wani sum se yare no na ebe on de a wa ba ya on yare de e bia na obetumi aden aye bibi sa ma na aden aye enu nti ana ma me so me aden committee me ho to the stand e be do samre ya ewie mi si hey atie for se ye ya ye ka sei onuan ni nua ba de na kwa akusi e ka 38,000 ano 380 million ena wagegea sika no hwana na jeje wa anana ye sende man street pacho me na mjeje ona na ojeje pacho na 5 million ye de ko Greece ana de emfa se kura abeda ne 10 million 10 million ye de ko UK dabida na obi a wa wonim se dabida eye dan na wote sa dabida yase se 10 million me ye gimi 10 million no ene ye de ye nkrata bibi ama me amma ko UK 10 million betumi de ba ko UK ya mo nso mote ase wote takura di kuruma ankasa pacho ai tadi ni abrante pa no ama mami a yosa woni aba gift yantwi wono wote hen sesi a wowei gift yantwi wo ohye dade so aba so ni dade so aba ohye fresh goso dade so aba he fa dade so aba goso dade so aba ho na ni kunu ni ho hene no enti se oni dade so aba ho a no goso enti me mfa nse goso mpotemo ena mu nua ba gift yantwi wei wo ohye asem wei die meba asem wei die wa wuni aba ma wo na wonim balance ya de na ye kwabena bin one ya afori efri maame baako be ma omumienu maame ene ne wo kwabena bin nko ena be ma one ne wo ya afori nso nko ena be ma wone ne wo ya afori no ene oba foforo nso ekokọ wo gift yantwi enti ya afori ene gift yantwi eye ajama ena wone kwabena ben ye enase ena saade wi ba ye okobo kwabena mane a obetwena bisika ya no okay ya afori wa ha on na wo sehwi no mekọ no nso so
na de yo yema ni nua sabe wo Kurdistan na wo Kurdistan ade wo free Kurdistan ko Greece na mu ntwe ana mpam cha mo amunim geographical materials no mo fa measure mame se wo free Kurdistan ko Greece no emu ntwe ana na wo Kurdistan wutumi konye obi o wo Greece adamfo se mi bro ni owo no ono wo Greece no wo so ko Kurdistan na wo wunim Greece kwa ade na wan ko Greece na Kurdistan na akoy aya mo musa questions ansan ya yi bibi o mamuma ye mfiti preko pe emfie ho nkɔhye bibi mu let's ask questions muma ye musa nsɛm mamuma ye mfiti preko pe emfa ye ho nkɔhye bibi na wo free Ghana he ko UK no obi aka che ose tua 10 million na memfa nko UK na mo nso mate ase ye tua ma no ɛna wo steady oboaboa adom no enti dom no tuatua nkakra sɛ wo gye nkakra de a ɛbɛboa no na ye kese ɛna ye kese na akɔfa saa se buaba ofari wo nso ma didi bi o ma didi bi me kram de no fish adria wo nso jejeje sensei nana me dase nana se me sister no na misha aha wo de meba no so ansa o ma jeje sensei me de no omu nipa 2 etua 100 million nipa 2 etua 100 million o ma me sha ma nipa 2 esa tua 30 no baba ko so tua 5 million tie ni na ko 65 million tobo enipa mienu etua 100 million 50 nti mienu ye 100 million eno osama enipa mienu bi otua asai etua 30 enti ano nso akoye 60 ena de ebio ena obaba ko so tua 5 million ena obaba ko so tua 500 enti monka mo mame kabomu 10,000 baako 6,000 baako ena 500 baako 165 ena ni nua nso gye okay mi ankasa mi nua ene made nyina ya asapon otonum bi saa nwom no ya to din se Judas saa Judas ni mu no ensemu ewo mu no emu bi ne se ne one wo ko no ne wo ba no no nyawo obeyewo ntie o to aso onyawo obekun satie opewa sew enti susuji ni pedio ya sapon na ka se yo afi mun sentie na sa na Judas ye ya woyi Yesu mai mate se ya na tie o wei anuanom wo na nua di nua ensa akohye boase ya fori ho te say ana adaruma me hoye eba ne se na onua gift yantwiwa wode sa connection ya sem beto wani mu a wode kwabna ben hu be hye mu bi ana me dase ana de tie ne se sawi ena me wo na me sumadwuma me ye kwan nti me wo ha na me fun ebele me kwakọ ya me sister no sam se me we na me sisi anu wo sawi na adwuma ye no sawi na sia me wo no si adwuma be nam si ye kwan no si die partner nam si me show excavator no si o sisi anu babi o no open kofo de o matu kwan nti o ka kire me na onu so no na one sofu bi na ye adwuma wo Accra na sofu no epen kofo ma no mma na odi o mko ba kwa se sofu no edu sometimes bi no odi o mo ba na o mba bedu no o mko o mo testa na o mo nyenyem nti oni sofu no ajai adwuma ne ye nti me die me peni pa mano ena mso mane ti asese me manko school ena saade no so atwotworo wo mi so mi ntumi nye sahi no ena wa no so madwuma me ye no me ye panyin wo nti mi ntumi nyae madwuma no enkope enkofo chichiri chan o hye me so saa na dukura madakura no frefre me na me koya announcement wo information center bi wo ba ye adwuma no nti me wo ha na nkofo mienu ebae no me say chief ye pese wayi na ye no oboae nam so me de enyem nam de muko na me kura na metia no me minim kwa mfa so mo ye de omko na ya ma me frɛ me sister no
ti me frɛ na no peke no se wo dwumam to be frɛ me ti be 6 no frɛ me to frɛ me no se kofo no we na me mom bae no chirichiro mu se ode won be ko Greece won so de ne ye Greece na bia enti omutu 50-50 se nipa ni 50 a ya ka no be ko akoya dwuma na watete se me meji agirima mom na minimum a me so kuro ne e wo so no mo pemasem pa me ka so mo pemasem e ho hene no kura pemasem o kuntu hene ne ayi anfo ne de o mo sisi de msitie no o mo pemasem nti eye no na bus tu bae nam se me de minim kon be fa so be sanis kan tu ma me frɛ ono anam ne ni komo na me frɛ no na aja o mo mo number no mo sanis kan no mo de manto mo sania na o mo de ayi no sa o mo sani ko wia the city no na me so mo matwa ma me se de adanse bi ba na me de akire ti me wa na ko futu asan ba na o mo so mo do mu ni 50-50 no mo 30-30 na me so mo de mo ma me frɛ no na me ne nkasa o frɛ no so obeje be frɛ na no si obeje se 20 kura 10 kura obeje na no adwen bi ama wutrim se nana de tie ne se ono si de o si ka no o ka kire me se minya nkofo ma na me so me wo ma bi wo me ntafo obebo ame na ono ane ma obefo ma yede akọ ode o ma ne be kobi enti me ni problem na mso yo enti ba se ne ba no mo sani scan ma no no so o sape ma na msi se adwuma de me simi ntumi nyu enti mo wa na ge ba ko ba ye no se obekobi no se ma ne de on jiska ukwa akoye adwuma na watete ti won ye on jiska but ubetua immigration fee 5 million ana oje ana on po na ge no ko market wo go so my sister frame ya ma ji akwa na mitwa ne ko mi free machine so achia na me na ko share step no so na me na no kutwi ayi no she menya wadanka me ho no kura nka kutwa ka she no ne me free ge na ge ni so ni skanti ofreni kuna o sende 5 million in demand na wo say ye gigi ni say wo de na akire no say me ni matro sebe me yafratam mi mpame ho asem enti bibia ni akora de na amwo ni deals and this kind no ye den na we introduce ku abna nso kom say de ye ni say o san e for so me say me sampe o penkofo mo e na me ka chen say we mu ko ya enya dia me mituma esa de na me kura me nita ma me yesa campaign ama enti me chiriba no ho me chiriba no wa biebi a ono kura wa ye hye pese adwuma kura me no pese o de me ko na me ko adwuma ne de hwefie enti ma me mo na mane ye na aja ye nyina ya nuanom se be ko obi ho de oni e ma me nuano me fa ne ko hyem ana me de me bla number ma no ono flame place ti o flame bla na discan mami na me bla so flame na me bla frefre no kofo no ti me bla kura ni sika eso di hwe ne manu school no kura no di nkan di tuae unu ya bai wona se ye kan woni ne ye jaba de twato a ne kasa ye dabe de enkomo na ne di ye nso me de tie ne se enkomo am ne di nana ye chimitu no mi am ti aye ya chimatu 3 times e wa asebue ho isi am no ka sei ya yimadi nana hwem sem enwa me bla flem so ba ha no nana me kobadi me kodoi obi a wo excavator driver me kodoi ansana me nyeska e dia forka ba enye excavator no kompo na me use machine bia ni asase so am ntumi use tipa cash manko school minimi di twro by adom a yakopon de do me no manko sua aduma nso mansua ba se machine yenye enfanye aduma ase yenye tipa ka jese mi hu nti aduma nkura no me chief operator me ni papa na aduma 18 years this year nka me nya boso bode ni nyina hwere me si o mayimadi minua no me frɛ na no to papa so ana me gya na me frɛ ni kunu o so ye hene dade so aba hene go so dade so aba hene osum ba ya sante hene aha me frɛ no ka chen sɛ
nana deɛ me sister no ayɛ no sisi nana ne yire ne wo sister ntwiwa yi a yɛ kana se ne yire ɔwale no sisi a wɔne ne da sɔre no na me se nana deɛ kɔ so no sisi a no ya kyeme ɔmo kyeme baako sankwale mu adwuma mu no ɔmbɛ kyeme de mu kɔtum ɔmo ba bebeli mu kura no ɔmo brɛ ansa na ɔmo beli mu ɔmo gym 20 million ansa na ɔmo yi mi afisɛ so ɔmo yi mi no na me sa frɛ o na me se sister deɛ kɔ no man hwe a ɔmo kyim bi ɔmo be jeli mi because ɔmo se me na be announcement no me so mi gitum nti fasika ne bla na sika we nya ibi ana me fa ɔmo sika momo na me yede me ho ntɔm na me nya adwuma fa hwe me ma no na sisi am no ka cha me ma no kura titifi a ɔmo wɔ form trained ɔmo yɛ ntafo 4 nso ɔmo gufie ɔmo ko school nti fasika bla na me ko tua na me ko papa ne kyɛw na me ko yɛ madwuma so fasika ne ma no ne me bona na ma ne na so o twɛn na me be frɛ ne na me na kasa no nti wanda bi na me frɛ no sɛ no hye ne kunu hɔ na me bɔ na na ma ne sɛ wɔwɔ ɔde ani bla na ɛde ɛde ka me sisa na sɛ wɔka kyɛ me ne sɛ asema me ka no de mpe bia me kɔyɛ na me ka kyɛ na sɛ sɛ wate sɛ ɔhyɛ hɔ ɛna sɛ omienu so on fi mi dia ɔne am so ba bia mpe bia no me de bɛkɔ ɛna me de me twa so me frɛ no bio ebesi ne ɔno so mfrɛ me bio ɔfra no afrɛ me bra no aka kyɛn sɛ me ha dwen enti amanfo no da so taataaw nana esi a me ntifie me si me fie ene me ma ete ho esi a me tie kura wadwane me tie kura ɛna ai ohene no kura okobeli me no yasachi ohene na tum so na akogina mu ama wo ohene no omo hye yawada se ya me kra da se ya sɛ yɛnkɔ yɛmfa sika ne bi mla yɛ de no kura ka sɛ yɛmfa sika ne kakra mla na ɔmfa ma bɔsi no na akyire no na ɔne bɔsi ne kasa na menkɔ na menem sista no kasa ɔhene no wɔ ahimfi ɔmo ka sɛ mu na ne yera frɛ ne sɛ police fo no aba na chi so mba bɛkye no nana meni police ni nyina na da kura yɛ da kura se ɛna da ɔhene no yɛ da kura se ɛna yɛ da sɔle nana nso adwane ama awreho sempa sisia no sɛ ɛno asi a mebra frɛ me no mantuma ma fie awia anadwo 2 o'clock na ɔmo de moto be si mu fie na mbɛfa matadeɛ ti anadwo mbɛda station e ma de kyen asana metumi abɛhyia mebra ha se nti ni kunu no so ni kunu no ɔno ɔyawe mabɔ na maneɛ ɔyawe wa na ne kasa bɔ na maneɛ mia me ne kasa metumi frɛ no me kotumi kɔhyɛ kurase babi na ma frɛ no sɛ nana metumi nkɔfie o wɔse twɛn na me ne kasa ɛno ano no ɛto esi a me bɛ bosom bɛ yi ne me frɛ no bio ade ɔfrɛ na ɔmfa badinki aka kyerɛ wo sɛ deɛ wo ne kɔ na wo ne ba no ɔno ne nya wo a ɔbɛyɛ wo ewiase yɛsesoro nipa na gyae saman na saa asɛm wɔ yɛ ɔmo ka sɛ ofie petedi wo na ma ebika no sisi ade kyɛ sɛ yɛba saa asɛm wɔ mu dia a yɛmfa nyɛ adwuma wo ofie pete betumi adi wo na ma ɔbɛhwe ni na kyɛ sɛ onya ketewa bi kura wɔ mu fama wo soro nipa na gyae saman na nipa ho ohu soro nyo bɛn wo nea wo ne to nsa didi no ɛyɛ hyɛ ho yie ɛwɔ ne ho ɛnyɛ asi ɛsere ɛkyerɛ wo nyinaa na ɛkyerɛ wɔ do na nka wo nua etumi de wo fa saa kwan wɔ esu de na kyɛ sɛ oba kura no betumi ayɛ obɔne nti wo ne oba ɛnam ana wo ne nanam nyansem nipa tiri mo yɛ suma to the extent sɛ ɔmo yɛ obi ayakayaka de a ɔmo kyɛ sɛ form ho kura bibia ni hɔ no me form ho sɛ bɛyɛ wo den sɛ nyɛ inform ho wa ɔno ne nua mpo hwɛ ɛkwan ɔde na fa so na we abɔnten so ni no so ni mu anko bɛ ne den na we yɛ sɛ wo fie petedi wo na ma bika dabi ɛnyɛ possible wɔ saa asɛm we mu ɛne wadi ne nama kyɛ sɛ wadi atafre chance ni mu kura ka ho na ba besia pa wotumi tu saa na mon we sɛ obetumi akum nipa ade wano afa mema kantin kafo we ho etumi agye o sika na ya nso ya na ya so ye duabo ebi tese ya gini pedia to the extent say obi ka chance ye nku ye ho kra na ye bekum ye ho
susuji ni pedi o maame papa ewura brantie susuji ni pedi na nipa no ode obi betumi de na no afa ho ama waye ne enwasa woye afa be wie kire no na tese ubu wani ana ne suo na wunye obi obeka bia ma wo na tese wa brabo na e measurable tese o life na nsa na wunhu ne a wo fanya mpo na se unku ho krampo yesu sunji ni penni na nipa be ma yensesifo yentu ye hofo sa asem we de bia meka sa ukoto se obi etu ne bafo a na we gina ho atie na de bi etu hofo no futufo ne ho onna yensemre me de besia da sene ye be sanso ahia na mekai wo se aha eda so aye emergency Ghana TV me so ameje adwa kese na me de dwumade e ba wo na aso medin a meje so ene nana akosia adepa da sene ye be sanso ahia bim samanti meke bim awakram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.